Ɛkwan a yɛfa so yɛ yɛn nneɛma wɔ mɛmha no, sɛ dɔn nokorɛ baako pɛ, ntwa yie. Yɛte nkyɛn a, deɛ yɛbɛka no, yɛba abɛn mu a, wohu deɛ ɛbɛyɛ ne yɛpɛ din foforɔ de ama no. Ɛno nso ɛne sɛ yɛba. Yɛkyekyere man ɔfa PV, ɛda ase anɔpa yi. Sɛde ɔmamsɛ obi nka kyɛw, ɔman bi ani hɔ a wɔadi ne ho so a wɔde quick fixes adi ne ho so da. Yɛ problems no, akrachyefo yɛ ɔman nyinaa yɛnim problem no. Yɛntena te ne yɛma yɛn ho time sɛ ɛfiri nnɛ, the next 20 years no, obi abɛtena akonnwa no so a, ɛkwan wei ne yɛfa so de ɔman no ayɛ dɛn akɔ. We will start fixing the problems permanently. Deɛ yɛyɛ yie deɛ, sɛ dɔn biribi kɔsi abɔnten sisi yɛ a, ɛbɛtuo biribi a wɔbɔ ɛn yɛ huna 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 huna. How many times ɛna yɛnya single digit inflation? How many times yɛnya about 15% ɛfɛn sɛ growth rate? Ɛduru bere a we need to move from the growth rate no to economic development. Once you attain economic development no, the growth no becomes what? A derivative. Economic growth no ɛnfa biribi amrɛ yɛn. It will not increase our production, ɛnkyɛn yi yɛ ma wɔ. But once we attain economic development no, na afei ho sɛ yɛn nan yɛ de nti na Nkrumah baeɛ no, once start with economic growth a, we move right away to the path of what? Economic development. That's it. Ɔfa PV, ɛda ase.